ɛnɛ ɛyɛ ɛda ɛtɔso ɛnan ɛwɔ nana ama Konadu Yiadom le Dɔte yie emu nyamea nim ne Aprebi waves yɛwɔ nneɛma pii yɛ ɛde brɛ wo afei kɔtɔkɔhene abɛtena se na ɛnɛ ɛda yi ɛyɛ aman hene amampanin anaa amanaman so ampanimfoɔ mekyerɛ Ghana mampanin ne na bɛdi akyire Brazil mampanin ne na bɛdi akyire amaman ahodoɔ so ampanimfoɔ ɛne wɔn ma bɛdi akyire ɛna aman hene yɛ wɔ Asante ɛne Ghana afanan nyinaa ɛnɛ ɛna wɔn mu hyia na ɛnɛ ɛne da etwa toɔ Asantehene ɛkɔhwɛ oni anaa onuabaa nim anɔpa no ɔsɔre ɔkɔhwɛ n'anim adwoada no nso ɔkɔhwɛ ɛnɛ ɔkɔhwɛ de etwa toɔ ɛnɛ nɔnan pɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛwura ɛbɛpɛgya ne mu na nkyekyere a wɔkyekyerɛ no wasaasane na ofiri hɔ a ɔbɛkɔ akɔ ne nananom Asantehemaa kabomfoɔ a wɔnom ɛpam ɛwɔ Asante etiri soɔ no wɔnom bɛtena se adwetwe nkɔmmɔ na aboa ama nana ama Konadu Yiadom ɔtɔso mmiɛnsa wɔtumi akɔ n'akura nɛnɛ akura nana ama Konadu Yiadom ɔtɔso mmiɛnsa akura yi ɛnɛ yɛma no so firi ha yɛbɛfa Antoa road yi efiri Dr. Mensa ɛba bɛsi ha ɛmanhyia ha no yɛfrɛ ha Antoa road yɛbɛkɔ akɔduru baabi a yɛfrɛ hwɛ na mpoli na yɛfrɛ hɔ Dr. Mensa yɛfiri hɔ a yɛbɛtoa so kakra de akɔduru mmena aduosia yɛ a kane no na ne yɛfrɛ saa di nɛnɛ yɛfrɛ saa kuro no anaa bea no ɛyɛ Kagyetia yɛfiri Kagyetia yɛbɛsa atoa so na yɛkɔ akɔtoa so de na akɔ Kwadwo kurom a meka ho asɛm na yɛfrɛ hɔ Bantema ɛhɔ nɛnɛ yɛde nana Konadu Yiadom ɛyɛ anadwo na nwɔtwe yɛbɛma no so afiri manhyia ne yɛde na kɔ Bantema ɛbɛn mu yɛde ne firi bɛn mu a yɛbɛkɔ akɔgoro ayɛ nhyehyɛeɛ kakra ɛwɔ hɔ ansa na ɛbɔ edu baako a yɛama nana amɛsɛewa nana Konadu Yiadom ɔtɔso mmiɛnsa ɛso ɛde na kɔ brɛmɛ mu ama na kɔda ɔdoma nkoma na hɔ eti nɛ pii nea wɔma mo eti mom yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ nea ɛrekɔ so ɛwɔ mfimfini hɔ Asantehemaa ɛyɛ ɔman otumfoɔ sɛ etu abɛbio nokwasɛm wama ahenni ayɛ fɛ ama ahenni ayɛ anika ama ahenni ayɛ akɔnɔ eti deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛyɛ nana Konadu Dɔte yie NPP foɔ mpanimfoɔ ɔnom nyinaa aba ha afei NDC mpanimfoɔ ɔnom nso wɔ ha amanaman sofoɔ mpanimfoɔ ahodoɔ ɔnom nyinaa aba ha eti na aha deɛ ɛnyɛ asɛm koraa Aprebi waves yɛwɔ pii ɛna de ma mo etimi de mu si ha ne yɛwura mu foforɔ ne akɔhwɛ deɛ ɛtoa so mema mmɔ ne tie ɛma mmɔ ne hwɛ a adeɛ na wisi Abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia ɛha wo no wakane nyina kyerɛw na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wakyiri kase no ɛyɛ wo ya stroke ɛha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ɛne ɛnan no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akyiri abotre clinic ye wo enkran tema ɛna kumase fred doctor ɛwɔ 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yenam ako pressure kwan so besaw yade.
Sansukomo do. Na wunya Delight natural mineral water no more say ya. Delight natural mineral water. Delight natural mineral water. Abujunsu no. Minya kai sa Delight natural mineral water yensu a obetimi dia brew su komase. Get the Ruler Distilleries and Trading Company Limited for
Zimbabwe ambassador. The former First Lady, Nana Konadu Nigerian Rollins family. Reverend Samuel Akimaibwa, Pastor Rashford Obey, Very Reverend Michael Opoku Chumasi,